Death leaves a headache no one can heal. Love leaves a memory no one can steal. Those we love don't go away. They walk beside us every day. And to live in hearts we leave behind is not to die. May your soul rest in perfect peace. Ejenimo. Yewa bra yede ba asase so. Ene yewa bra yede free asase so. Yeba ne fe na yakro no na akoya reho. Bebre beka sa de internet sa. Wo bo ade ahihye mu no. Amba ne sa ankenye. Obi nim Ewurade adwene. Obi nhwehwe Ewurade nyansam mu enkusitiri. Eno nti otene ni ko. Ewurade ne frɛ no. Ne sanse ye ne ho ntiase nti no. Ni afa ne saa. Emfie bebre na Ejenimo ebedi ewa asase so. Owo ma bebre na obo ade ya adom ehirehira ne yemoma. Eno nti ebre koba se obefra asase so no. Ne ma ne tiase kire se na ode wonyina asi. Na watweda IFFF abusua emma oboaseman efre chichi ene bencheye ebeboae emabusua nyina edi na watweda no ekọ na wieye Esanse yenkukrunkomre nyina yede sika na eyunti adofo bai yede wontobo akakra ebebu abusuan womusu womuwie omuwie yo womutu fanhie nkoa ensom ahohosa ni senti no enkure ise womukra Ghana sika epoba akupom ye nupom yensa enan enum ebeye den okunafu nsu ni debichi ena ekoro no ewom se womu anyine de enso na nka obuto na ade ho nkakrankra etwanso mu na tinso no mu so Abibek okunu ene abusua Anasbek omunyina abae edwenim de ebete akire eboae ema na abotweda na eyefefefe Bema bekan a Abigail wano labusua ene sabre wo mo echi aba no ana Anasbek company nina shi abeka krona Anasbek company nina ya bema abeka krona the company nimia Kodi nimia ya mama kwaba mo okro na meshira mama okro mani ati na wonsa abode ene ne wode beboae de esewani na nsa wokachire
afei de atwato wasi mfie mpima aduonu ne aduonu nsia ne bosom ya toso mienu eda toso aduonu nson ene wo be yam papa eye agya ne mo wakata na chiri kura ne anum na chi sikasa sɛ ya kanfo amamre etie bye bye. Kamisha wangu